na abusua the fact that ahohomo haye wo ya brabom no eto da bi nso ana ohia honam ani de eto da bi na o de abrabo ni nyina wani kwokere abaifo no a abosomfo na ahohomfo na ensuo bi no edam krom ho no a na anu bi no wanhwe yie wodede saa so sisi wani so wani beba ho so no na agensemo so wani se na ebi kura na wo hia massage ebi kura na se wo hia so bokọ akọbọ ware wo Medimafo. Yes. What I say? Enti ni nyina hia but emma wani nko bi so nche bi enye sa wani beba ho so no no aye wa brabo no sei ohun na bone na kosoro na papa no wo fom mihu yanka bebam no na age won sem asifom edi asem na me no woken yen ko Medimafo Herbal Clinic ha ewo ebu akwa agugwa no ewo Kumase Dr. Time that so and at the time atoto so Dr. Abosen ifita na Abosen na gogo na Abosen Dr. Ofa ho come on bacha ma me sha there Dr. Time that so Dr. Ofa ho na fita na Abosen na blue no so Abosen ni na abo pepe o ya basiri ni o time that so no me hwa ha me hu time me hwa ha so me hu time I see so on kasa time that so anya so na no na ka o sa time wase yeah nyankopon kro de bre nokre Genesis ne be mo hu se nyame timra se yeah te Dr. Mpacho yenim obi so ho ye na asem foforo but refiance wo ho nti abrano no say ye kaka ye ho Doctor we no timi ma mo wo bra wo kra wo tua wo yare edruka say ye beba ho because for no say enufra for no say abandom kan say ye beba ho okay so ye mra so they adoye no de yeah ebi kura baba koso wa sameyale wa chamade ebe koso 21st December bronya no yes eno so be di amaye TV mako 50 wo di birthday wo che free yeah wo sa be di bronya yeah awaye bi da nti o kan anya mama aye yes Medimafo Herbal Clinic uhwe edin Medimafo na yedima obia ye chema ebi so ba bia ebi ko ma nyina ye ka mea bia mentimi modin a Medimafo ye koye yado ye ko ha ebeje wonsam enti enye nwanwa se ne magana fo nyina tiase se me ye kuani okay me ye kuani ya me wo menya bibi firi me kuya dwuma me yemu okay na ne nyina no me de beboa omanyi mia bebran kesa abampo na de ko enso Dr. Time da so me ye edi ya na nya nwanwa se Dr. Kasa wo chaade ebi abronya 21st ye che emoni anwa firi efiri bronya on the 19th no Monday saa kosi the Friday na saa 21st Wednesday no so TV 32 inches no mako 50 eno so ye che he force na ade che ye de ma obi hweme na se opese Dr. Time da so TV a watch the 21st no wunya bia me pa cho ni nyina ne se fa bla Medimafo Herbal Clinic ho na beji card se oyalefo me che ama wona oyale a obe hwe won ho yade e wo Medimafo Herbal Clinic enti se wunya wo card nko na se anopa no wunya sole na se line no from ba akoko si 50 se dia nanu ye bi 21st September no a wunya ya wunya wi a kodi sa line so me se nipa 50 nyina aboa wo ma no wo faako kodi sa line so me pa cho de no de wodi me ma me echi obeda ho na ototu 275 okay we say doctor ya ni credit for TV ne nsa nka bi okay me ye madwuma sa wo ye me yiri mpo na wo bedi so na se line no wo anya bia me mfa ma eno na kire doctor no credit a odi no o my Ghana mu eti doctor say 50 o ma me achiri ba baby no to 275 mama yes anso enya sa na me ye madwuma yes wow wo anya bi omo mba ho nyina ye madanse fo no me nya madwuma saa wona me chama me ye che ye kura na 5 car ye ni san de ma wona woto line so kabeka so de ye me ma me ni ntu de beji biko madwuma me ye no eye no kuridie
me se wo ba madwuma mu a protocol ni wo saa na te obi adi ho adanse se medimafo na dwuma de se de oka no saa na etie na wasoma wo kan na me to so se bebro ho ayale a ha wo mo no do na adwo ti abuse bibi na eye no ada no ma bi se odo ni kokofu wie ye emfie num koko no ba ye no na yale ye de ebo no enti na adwe nyina ne se ne fiefu okunu afa ni kokofu simple ya adwo no enti wono de wa chinchina komie bie ni kwanse Kristo ni kura chiniko ba se na wonim se dua hini hama ewo medimafo ena betumi asane yade Yesu ti ni frani bia ne obizan se eye dan wo na de o te de na menim se me ye ni frani ena mani abie enura ma bi ba me clinic ho anwumre no o de yalefo bi ba last 2 weeks na obi ono de yalefo ba ye no o na ti ho a o su was a doctor yenim se me bayi de yesie na wie enye ye biemu because yesi eye liver cancer na fuwa hona obuba last 2 weeks no bottle ekura obi a entasuo na wo puntasuo saa o puntasuo saa bebe kura ti wo sole na won na ehun no last 2 weeks no na ohun no omo nyina de asedama Israel nyankopon se saa yare se emfiri ni pampa ayare se emfiri ni pa obi ka kire wa ka kire se be so oboa nokre me kura me wo Medimafo Herbal clinic no etoda na niema aggemensem enla mi fred member no so pamu na asankragwa nipa baburu be 20 omo be da ho kroba ako be da ho na mi pie na omo bogi so what they say ye de yalefo bi ba eba obekata wo wuwi enye ye biem ben Yankopon adom to me a odi a Dr. Tam da so ensenti a kira ma o man nyina hu se diabetes ye de entetia pressure entetia stroke entetia case eni yale a obisi mi huna de biem entetia me mo memu mpanyimfo abaso mpanyimfo titiro bifra bemu eba Medimafo Herbal chesen kaye kanina nka wunya ne saa ba na mpanyimfo bibire age atum se yampa se ebebiduro no esa yale sentini se bronye di krobi se omra fie mewu na Nyankopon nam Dr. Tam so aman ho atono a maka tro obi a se de wo ye ka no ka se ya onu na etwasa oye wọ́n ne bo nipadua eyi nyame ne bo nti obi obo nipadua no onu pe nanim ba bi asinto bia ewo enemre job tiase a mfidie be reject say yenkosie no ba de mfidie reject ni say ye wo nyame bi obo osoro bo asase a to me yale nyina to me hye nsanti na doctor say madwuma mi die no me mfa mfidie nsa yale o afidie ma yehu yale keke afidie ma yehu say we ye kidney we ye liver where you say but ayare sanity e Nyankopon nsam ne frenti na Bible say muni dua na ba enfo na haba nsa yade ba afa na o magana nyina afa na twere nsam wei abam ama o magana abam aba emma wiase nyina se ekonya Dr. Dujem fitam da so nam so de haba nsa yale wo o magana mu no eburo nipa adwene ntiase so nti oyalefo bia o hwe me anope doctor se gise de wawuo anansa yesie no pe se nipa na woni akwanya bia wo Medimafo Herbal clinic anope mo kyeremafo wontam wo se yemfa nkohyem na enkwa kakra wo mu a enfa wo de doctor bi aka kyo se wo bewu anansa se be piem wo Medimafo Herbal clinic Dr. Tam da so metaka sem bi se uduru kwa wo ne se ayinuane bebre sisi ho na ba ko nipa tuwa gusu a pa kyo se enti na oba Medimafo Herbal clinic ya enya sam ketuo nipa bufa so fi se obi ehwe ayaresa me monkrafo ba so enkrafo enakura kesi kakura se ne boye din no ade chi enkrafo bufa so because obi age atum se wo yale na abakọ ba bi e ben wo no wakoto sika guo na enkosi agade se baby a doctor wo bia no se de aboa pese se edidi kwan nwa no Ghana fo agya tum pepepepe enti wo mu twa ekwan no enya wo mu nwanwa ba won na odi Dr. Tam da so din nam se Dr. Tam da so FBA bi won kana ha no eno kore bia ni mini clinic bia won kana ha afa na yesiesie ebre no so a
o man nyina be hu se doctor se waba enkana se de eye kumase abua kwa agogo ya eye oyalefuo bia enkai se Medimafo Medimafo Herbal Clinic eye Dr. Tam da so a opa doctor we no show nansa ke nan ene na ke ne bre empa ho simampo entino ebusua abrochefo no kraba na de otgana na ase kwan wa tena ho na fa hye beifo benya nkwa no wawu nti pedro nso nom na de beifo nya ne de ne ehwese nyame nya yaresafo ampa numbers no na go screen so 0244774282 and 0500727215 komo no de aka bia ya se bisa ne opese wo no doctor offer na ono akasa ene obekasa